Atiefoɔ bɛkae a, ɛnkyɛeɛ na ɛbɛtɔ dwa sɛ abaayewa bi ne ne tikya anya ntawantawa a ɛnam so ma ne tikya abɔ abaayewa yi dua, kyerɛ sɛ abaayewa yi nso bɔ mmɔden ara atwe dwonsɔ de agu ne kyerɛkyerɛni ho a akyerɛ ayɛ ayɛ nsɛm de gyaa. Na nsɛm yi nyinaa bɛpue mu wɔ Ɔyerepa TV, kyerɛ sɛ wonim Ante Naa show yi a ɔyɛ no awia bere biara, kyerɛ sɛ adeɛ anya bɔ bɛyɛ 12 pɛ na kyerɛ sɛ Mmaa nei, mmarima nei, obiara de ne TV de to hɔ retwɛn deɛ Ante Naa wɔ de ma yɛn. Na ɛno mu na kyerɛ sɛ ɔkɔfaa abaayewa bi a kyerɛ sɛ ɔno ne ne tikya nsɛnsɛm baako mmienu bi bɛtɔɔ wɔn ntam a kyerɛ sɛ ebinom kyerɛ sɛ dwonsɔ na abaayewa hwie de guu ɛyɛ ne kyerɛkyerɛni ho a anam so ma sisi aduabɔ a abra wɔkyerɛ sɛ Tikyani no bɔ abaayewa no dua kyerɛ sɛ abaayewa no sisi a watoa nananom wɔ nseɛ do a kyerɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm yie paa de ma abaayewa no na afei n'abusuafoɔ nyinaa. Mepaakyɛw yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔhwɛ nsɛm a ɛsii yi a ɛnam so maa saa nneɛma wei nyinaa ɛbaeɛ. Kasa ma no ɛ ansa na maba pani so. Ma mepaakyɛw deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ. Ma mpakyɛw mpakyɛw deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ na me sista no gyina yɛ fie kwan ho ɛna afei papa no ba wabo ɛna afei deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa sɛ me sista no pue fii gutter no mu baeɛ na ɔkaa sɛ papa adɛn ɛti ɔkaa sɛ papa adɛn na papa no dwa gu me sista no so ɛti ɔdwa gu me sista no so saa no ɔdwa gu me sista no so saa na afei ɔsaa bɛgyina yɛ fie kwan no na me maame pue baa na ɔkaa sɛ Ne wura no adɛn? Ɛna afei me sista no bo fui na ɔkɔfaa nsuo bɛhwie guu papa no so. Wanka ne yie. Kaka, wanka ne yie ɔho. Na wɔ ahoɔden. Yɛnkasa. Yɛnkasa. Deɛ na si? Ne me gyina kwan mu. Wogyina kaa kwan mu? Daabi, kapenta wɔ fia. Ɛna Ɛkwan ne yɛ fia, kyɛ sɛ nyɛ kwantempɔn ɛna wogyina mu. Ɛnyɛ kwan. Ɛnyɛ kwan koraa. Ɛyɛ kwan, ɛyɛ kwan. Bɔ mu kwan, wo deɛ mahu. Ɛwɔ mo afikyiri anaa mo fie anim? Yɛ afikyiri. Ti wo gyina hɔ a na woyɛ dɛn? Me maame somaa me. Ɔsomaa me wiei no, nti megyina hɔnom menyɛ hwee. Ɔba no. Hwan na na ɛba? Minka no. Papa bi wɔ mo kurom hɔ a yɛfrɛ no Minka. Ti wo gyina wo maame somaa na wohuu sɛ. Papa no reba. Papa minka ɛba. Waboro na ɔreba. Waboro ɛna na wɔreba. Toa so ɔma me. Ɛna ɔpia me. Papa minka ne pia o. Ɔna ɔte ade na ɔgyina kwan mu saa. Pia me to gata mu. Tí ohun ano sɛ ah adɛn na wɔagyina kwan mu. Hɔ na ɔwɔ a woto gata mu. Papa minka no. Toa nkɔmɔ no so ma me. Tí mesɔ yɛ ne ɛna. Mese dɛ adɛn? Wɔte w'abɔ dam mehye w'asom. Kyerɛ sɛ wofiri gutter mu sɔreeɛ no ara na sɛ ɔbɛbɔ w'asom. Ɛna ɔdwa gu me so ɛna mekɔ wura dɛm ɛna mekɔka kyerɛ maame mekɔ kyerɛ maame no ɛna maame ɛbusa no sɛ me ba no sɛ ɔbɛbɔ n'asom ɛna ɔsɛ wonim deɛ ɔyɛ wabɔ dam. Ɛna medidi n'atam, ɛna mekɔfaa nsuo hwie guu ne so. Kɔfaa nsuo bɛto guu papa no so sɛ ɔwɔ a wotoo gutter mu no, papa adɛn nko ara na wokae? W'asɛm a na ɛfiri w'ano yɛ papa adɛn? Ɛno nko ara na wokae? Ah, nti anadwo ɛna ɔne ne ho faa ase makosa ɛbobɔ dua. Bɔ dua sɛ wayɛ dɛn? Adɛn nti na Medidi n'atɛm. Ɛ wodi n'atɛm. Ah. Ka dɛn na kyerɛ papa no. Gafra, nom nsuo kakra. Momma no nsuo no ma me. Hmm. Awerɛho, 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 awerɛho. No, mo monto mbo ase, momma ne home. Ne ho ne ne ho nhyɛ da nyɛ dene na na wafeɛ. Ti na nka mehwɛ sɛ kakra bɛkasa ama no no. Na edu mako mako bi a mede no awura mu. Na Penny nso se ɔno ara na ɛkɔɔ no kwan. Nti kakra wɔnka no yie ma no sɛnea ɔpɛ. Woanom awie? Yɛntoa so. Nti ɛhɔ na momfa kakra ma no. Momfa kakra ma no ma me. Ah, nipa mmɔbɔ. Kakra ɛyɛ. Okay. Nti saa na nwummerɛ no a ɛsiiɛ no, papa no san toa mo wɔ fie. Daabi. Ɔbaa he na ɔbɛbɔɔ dua no? Agya Minka nam sɛ wɔtoaa wo wɔ fie. Gata no ano. Gata no ano hɔ anaa? Ɔbɔɔ dua no. Ɔde asɛm a papa no kae. Menim asɛm a ɔkae deɛ. Na na wogyina hɔ na ɔbɔɔ dua no. Na meda akonnwa mu, me ne m'adamfo Cindy. Oh, mesrɛ mo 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 nya deɛ si ɔka nokorɛ. Wo ne w'adamfo na ɛda akonnwa mu a, adɛn na asɛm mu ɔmmɔ n'adamfo ni? Ɔne n'adamfo na ɛda akonnwa mu. Na wanya korɔ no. Nti wo ne w'adamfo no da akonnwa mu na ɛyɛ dɛn? Ɔbɔbɔɔ dua no. Nti menka no ɛne ne ɛne wɔfaase Makota ɛna ɛbobɔɔ dua no. Sɛ woadidi no atɛm. Berɛ a papa no sum wo sɛ wogyina kwan no a ɔsum wo too gata mu no, deɛ asɛm na ɔka kyerɛ papa no? Bra, ne home nkoa no no. Deɛ asɛm na ɔka kyerɛ papa no? Me dɛ, manka hwee. Atɛm. Wo so wodii no atɛm. Mehwɛ atɛnnie no a wodiiɛ, na afei mahwɛ sɛ ɛyɛ nsuo na wo wura dɛm bɛto gu ɔpanin no so anaa ɛdwo nso. Ɛyɛ nsuo. Deɛ nti na kɔhwie nsuo gu no so? Adɛn? Gata no ɛyɛ opie mu bi no nkurɔfoɔ hwie nsuo gu mu na mo nkora yɛ nyan. Nti ɛho awerɛhoɔ sɛ wɔde wo too gata mu a kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ adeɛ a ɛnyɛ nyinaa nam mu no ɛyɛ wo ho no nti wode abufuo na ɛwura dan mu ɛna wofa adeɛ ade na ɛde saa nsuo wo se nsuo metiatia mu nso a yɛse papa no se ɛyɛ dwonsɔ ti na mebusa wo sɛ ɛyɛ dwonsɔ ɛna woto guu papa panin no so anaasɛ ɛyɛ nsuo? Ɛyɛ nsuo. Na ɛwɔ de adeɛ mu. Ɛma gyiri ɔba white wɔn. Bɛn woto gu nso de asara papa no kan. Ɔka sɛ ɔkɔ anadwo anadwo na ɔbɛwu dua no. Nti ɔkɔ na ɔbɛba bɛyɛ dɛn? Wobɛte ne nka anaa biribi bɛsi ɔbɛkyerɛ wo ɔbɛku papa ne ka deɛn? Ɔto ɔkɔ. Akɔyɛ dɛn? Ɛno ara ɔkae. Sɛ saa berɛ a wotu wokɔfaa nsuo no na wo maame wɔ hɔ. Dɛn na wo maame yɛ faa ho? Sɛ ohuu sɛ ɛwom sɛ wo se papa no de wo ato gata mu, ae, ɔyɛ panin, wanyɛ adeɛ, w'ani annye ho. Deɛn na wo maame nso huu sɛ papa no atoa wo fie abɛbɔ dua, wo nso woawura dɛm asan akɔsa nsuo abɛto agu ɔpanin no so no? Deɛn ade na wo maame yɛe? Ne kane foto ne ɛnnɛ ɛne ɛde ato so no, deɛn na wo maame yɛ faa ho? Penny, deɛ na ama meyɛ fa ho? Maame didi n'atam o. Wo maame sɛ didi n'atam gu so? Sɛ sɛ? Saa de nti na opia me to gata no. Aha. Ɛna papa no so yɛ dɛn? Edidi n'atam. Ti bere a wobɛhu sɛ dua no anya wo no, mohwehwɛ ɔpanin no. Moahu no, mo ne no adi nkɔmmɔ. Deɛ na papa no ka? Wo papa na ne papa no adi nkɔmmɔ. Agya fa kasa mu ne. Hmm. Akoa no asɛm awerɛho. Na menyi nni sɛ nea mete no ɛyɛ nokorɛ. Ɔpanin, mote sɛ akwadaa yi, ɛwom sɛ papa no de no ato gata, wapia no ato gata mu. Papa yi mu nso no wabo, tie bi koraa na nea ɔyɛ no, wahunu. Na watoa mu wɔ fie a, na akwadaa yi asɛ nsuo ahwie agu papa no so. Ne nyinaa moanka ho asɛm ara ma dua no akonkɔn hɔ anya abaayewa yi afei na yɛde no reba sɛ yɛnkɔ dwatoa na papa no se ansa na ɔbɛda no dua ɔse dɛn? Agya mante o m'ani abere o Sɛ ɔbɛgye 200 million. Ansa na ɔbɛda ne pɛ ne dua no gye sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔgye 200 million. Kwata kwata. Maka ɔsɛ ɔde akyɛ me kora yɛ 100. Deɛ ntia? Fi sɛ me ba no de dwonsɔ na agu no so. Mebisa no mmerɛ, mebisa no, bisa no saa mprɛnsa, sɛ ɛyɛ dwonsɔ anaasɛ nsuo. Ɔsɛ ɛyɛ dwonsɔ. Saa na papa no ka? Na papa no kaeɛ. Na agya wotee sɛ ɛɛ papa no ne wo bɛyɛ ham? Deɛ ma mehu sɛ. Dua no nya nyin ne ho no, wotee sɛ Penny ne papa no ham? Mante da. Na deɛ kɔ ba ma mehu akyire ne sɛ, wɔwoe nansa yi. Ɔwo wieeɛ no a mede no baa fie no, menhu n'asetena ne ne condition yie. Ɛna mebisaa no ara, mebisaa no ara na ɔkyerɛ mu sɛ papa bi wɔ ɔfe so, mmerɛ bi a atwam, ɔbɛbɔɔ dua wɔ wɔn kwan ano sɛ wasum no ato gata mu. Papa no nso se ɛnyɛ gata mu na osum no tooeɛ, na dua bi a ɛwɔ hɔ no na osum no twe too so. Mekɔɔ hɔ ɔfe so no, asɛm a papa no ka kyerɛɛ me no no, nti ɔde akyɛ me koraa no, ɔbɛgye me 100 million. Ɛnsɛ papa no gye tom sɛ ɔsum no. Na mmom wamfa no anto gata mu. Gata mu no, dua bi wɔ hɔ no na ɔde no too hɔ, osum no too. Dua bi ni hɔ. Panin, te sɛ besi deɛ aduro no, sɛ wo a wogye tom sɛ wo mfomi a nka dua no nya wo, seesei anya wo, nti yɛhwɛ kwan a bɛfa so a papa no so se ɔbɛdane, na ɔbɛdane a 200 million ɔde akyɛ wo koraa ɛne 10,000. Nti papa ɔkaa sɛ ɔde akyɛ no koraa hundred deɛ na mo som kae. Me meka kyerɛ sɛ saa sika no mehu bi koraa da nti mesrɛ na ɔma no akoma mmra fam ɔma no ɔma no akoma mmra fam na yɛnhwɛ na yɛmfa ne yie nto ne yie na ɔsɛ ɔno deɛ ɔnyɛ adeɛ ɔbɛte aseɛ na sɛ oyi biribiara koraa firi n'akoma mu koraa mpo na sɛ ɔmeme firi hɔnom kɔ a mefa akyi koraa kɔda ne dua no koraa mpo no a still a ɔbɛsan abɔ dua biom na ɔno ɔfrɛ Aboa Kyerewa, Antoso Nyama, ɛne wɔn nsuo baako bi a ɛda kurom hɔ no na ɔfrɛ kaa ho. Na ɔno no, ɔmfa n'asɛm nkɔ police station. Abosomsɛm na ɛdi ne nsɛm ma no. Nti wode woyɛ no adeɛ a, ɔmfa nkyɛ wo da. Ɔfɛ. Pɛni me se yɛ din ɛtoa so ma yɛ. Ɔno police station ɔmfa n'asɛm nkɔ hɔ. Woyɛ no adeɛ a, ɔno ɔbɛfrɛ nsuo ayɛ dɛn abɔ wo dua. Na ɔno nnipa bebree na wasie wɔn. Me ba no keka ho num. Obesie me ba no nso ayɛ dɛn aka na me ba no de osie no koraa akyɛ. Yɛbɛyɛ dɛn hu papa no akyi akwan? Dɛ etwa to a mo mokɔ asɛm no so so yɛ da bɛn? Ɛna dɛn nti na wɔse wakum nnipa num? Wo ba no koraa so ɔbɛsan asie no aka ho sɛ moamfa sika no amma a? Ɛyɛ fiada ɛna ɔyɛɛ sɛ. Fiada etwaa mu yi. Fiada etwaa mu yi. Me me mmra Kwasiada na me ba a mefa saa hundred million no nkuta mmra. Me so menni bi. Nti ɔsɛ meyɛ dɛn? Mepɛ atiefo no medwa toa wɔn na mepa no kyɛw na asɛm de n'asɛm yɛ dɛn ɛto yi. Wɔatumi de akɔto nananom mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔfe so kuro no mu sɛ bi a panin bi abɔ abaayewa dua, mokɔpa akyɛw no, papa no se still a wɔnnye ntom, ɔgye 100 million. Na ɔtumi kyerɛw sɛ 100 million no ɛyɛ dua no ho amanneɛ bi na ɔkɔyɛ no a ɛduru saa anaasɛ ɔno ara na ɛgye kwatakwata 100 million adi. Ɔsɛ ne ne mpata sika a mede bɛma no no ne mpata sika a ɔsɛ mede ma no no 100 million ansa na yɛakɔda ne dua no. Papa no yɛfrɛ no sɛ ɔwɔ fan? Ɔwɔ ɔfe so yɛfrɛ no Minka sɛ ɔkyerɛ adeɛ. Ɔyɛ ti gyina a wɔgyina sɛ ɔbɛsie wo aka nnipa yɛse sɛ ɛnan anaa num. Agya yɛnte wo nka o. Ɔse me ba no ka ho num. Nipa num. Ah, na me ba no kora de osie no akyɛ. Pani, ka bibi kyerɛ papa no. Dada mi nka mepa wakyɛw ka. Dada mepa wakyɛw. Ka gu. Dada mepa wakyɛw. Dada mepa wakyɛw. Kasa dada mi nka ma nye ne yie mepa wakyɛw. Ka. Dada menyɛ biem mepa wakyɛw. Kasa dada mi nka mepa wakyɛw menyɛ saa biem. Dada mi nka mepa wakyɛw. Dada mi nka mepa wakyɛw. Menyɛ biem mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo gye tom gye tom mesrɛ wo mebrɛ m'akoma koraa yɛ me ya meteɛ nea m'akoma yɛ me ya mesrɛ wo. Hwɛ, mepakyɛw w'ankasa woahu nea ɛkɔeɛ, woahu nea esiiɛ. Na merefa wei akwanya wei so de atu yɛn nyinaa yɛn ho fo sɛ, yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie. Deɛ yɛbɛka, yɛn nneyɛɛ, sɛ yɛn bo fu a, yɛnhwɛ deɛ yɛbɛka, yɛn yɛn ani gye so a, yɛnhwɛ deɛ yɛka yie. Ɛfiri sɛ, yɛn mu asɛm na obi bɛgyina so de ayɛ dɛn? De abu wo atɛn. Ebia na anka tikyani no wanka no bɔne so o, wohu sɛ ahonhom nam baabiara, kyerɛ sɛ, yɛayɛ adwuma. Ebia na anka deɛ abaayewa no nso yɛeɛ no, Anka wanyɛ no biribi a anka ɛwɔ sɛ ɛnam ɛkɔfa saa nneɛma wei nyinaa ba. Nti yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛntu yɛn anammɔn yie na yɛntoto yɛn aba yɛn abrabɔ yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa yɛ wɔ abrabɔ mu. Na ɛmma wo werɛ mfi sɛ wode wo comment bɛba na wa like na wapia share ama afoforɔ so ahu nea ɛkɔ. Me din de Amansan Kyeame Akwasi Mensah.